Ti ebusua ene me de wo to de wo akofa Amenapa. Few years ago na yekoye video bi wo ho na ho aye basa okwan a eko yen insunu mu no na ntwa yi kra afi na insunu mu aye poto a ensese odatanimpu eguare na yina afi osisi ade yo kwesi ekufu otoso abiesa okuapenhene elesi na nisu se wo hwe dwumadi awodi eyodwura etwa mu yikura na team na eda so no ecotourism to foster sustainable development. Na ecotourism ana den na wo ye de akire se no kwasem wani edi ecotourism echi Amenapa kwan so na yehwe nyina ye ni mo bibiara oni Amenapa nim se na kwan no ete sese orekwa Amenapa ho enka nwura se no kwapenhene asiesie nsuni mu aye okwan ekoso no waye no fefe eye ho nyina concrete you ukwa steps no oyifa ha no yafa ha na no koye tree planting exercise ewo ho a wakuduedua nnua afa ho nyina yesa canopy trees bi emu mahogany emu koko ne ne ekeka ho afa nsu ni mu nyina watutum aye bridge atunsu no so aye kire se ukwapenhina yebi ukwapenhini aye sese uba Amenapa mu a wani beje da wonsiesie hompo enwie enti no nkakra mpanyin kire se emritie bi mu no senia eho beye no ebeye kra behwe na eho abeye baby se recreational center bi a adofo no se woba odwura ana se wopie ewe Akropong a obenya baby a ode wani bekire na wakoje wa home Amenapa nsu no nye nsu a eye ne nsu ache yi papa na mre bi baya na anke sei kra yebeda ye nwura okuapenhena ase se wanya anisuade hunu bi se obehwe asiesie eho enye zika ketewa so nipa yade a ose ayeyi ntini aye nwura ye no ye mane hu se yani eje hu na yeda na asipa onkoso nti wusha ano otu nipa efi ahemfi afi nso nadmufo ebeboai afi Paul Iset for enso foundation bi a won so wani ji nnua ehu awuduedua nnua won so oba ebeboai kadwobedi ako wo friend Siman no na muhunu no afi na napaw na no wosi no ankobia ewo kwapenhina yemfi no wonyina ka ho bi afi kwapenhina chiame anafi na muhunu no you afi ahemfi sofo so no wo ho no otega you say nipa nyina bebua na eyade na eye anika na oye adwuma nyina na mudi bi eye srew work all work and no play makes Jack a dull boy inti you na nampe oni oye boy oye adwuma na nampe oye adwuma pa na nampe oye adwuma oduedua nnua na ye behwe se nnua no so begina na ebabe ye dua kese nyese ye dua na ya hwe na ewu radno ono so na wo ho na twetwa mfuni no kama you inti poiset funu so hwe won t-shirt na a foundation opesa o join ni a won dia ne se woduedua nnua you na wo hwe na ye potem no ebe kama you inti na Amenapa mu ni you ya fi dan bi na hyedua mu ho no dan bi na hye inti wo ba Amenapa mu sisi ya utumi furo ko hye soro ho na you brother Enoch nso ni wa ye adwuma mse na fi obonani akohoma no enti Amenapa mu ayefe onwie yede na mu aye kama Siman advertising ono so beboai wa yade papa Siman ayade nti na Amenapa mu ni nti yemfa mo nna ye ho kakra na monhwe te wowia sene ho ebeye abang so beboai ebi ebeku bia no kwapenhina da woroma osi emuhia abangbo munim ne ebesi wo ho nti omaye ngabang baako ye police ni yunti odan no na ewo ho no yunti utumi kohyimu na uji wahom ye bompa se nyame yadoma na nka betumi nya canopy work bia na sa zip line ye na yetumi de agi ani kakra no de ye hwe ye hwe ne mu ni ampanyi aye no ya de aso ani edamase